ne maame de ho awreho saa na ya abre yesu di free mu sabre no kwadwo dem wo se wanu ne ho se awurade na dom na wo pia afutu a ne maame de ma na sanse wo tu kwan ne maame tu ne fo se kwadwo wo ye wemfo ba so futu sakra nipa je se ho na wo behu se waye mfomso entina ne mpa ibo nyina ne se wo ba anko obebo braden no de ahye ne maame ani monyam oba na ne maame ko wawu kwadwo de ho ahomte saa eno se obekọ akọ hwe ni nchi esanse kuntun hwa ne nchira na ekro wobekọ fehia kọbọ no akọba amane se de asie nie me maame kọ me papa kọ yese ha na me firi adapa atwe yen kama wonte twemu otabon saa no no so de ho ahomte eno no so de firi enakọ ejakọ ebakọ nanku omu dwane anim guase nanso ekoye obregu Adom 106.3 FM so ne yebedi nkomo ananse sema metu yeyi ananse ma meka yeyi enwoma ye kenkan yeyi ade na wusua
ebi ne den na me make example bi say ne obekon mese ukopie mu ayi a ye friends Accra Central ayi baby om to kantamanto ube hia kaya ye honhom fam bone ben ne ye kumi me person me correction bi brago emfa abosom samo ayamane anasa mamere said me kan what brago emfa abosom samo ayafash said me kan what was emfa abosom samo brago ejira ma se uyo oba ne egoro bra ekrew wa baba wa anasa wa ketesia agoya de bi ese egoro bra na emma enunyam soronkum bi yeden eba wo so both physical and spiritual emma hote emma kromani so nyina enunyam emma wobusu so enunyam said I make an what ma say nti brago emfa bosom sam to obian tie ne yi brago a ene mimi nyini say mimi krom yenya krom yenya mimi ekrobo ni mi 50-50 moda so ye eno ye krobo for dipo brago na me kotwitwa mfonyini kura ne ade na efe de won komi brago amani oba atinu mu fe adwamambo titimro kwa na begu obra no kura sabi na be ma bia besi wesi wadeda eti before say begu obra na be ma ni I read say obewaro na to efi adwamambo so what ma say any egu obra sabi apam ne no me anase ade de ohaw be bra no eyi ufim se yamanne yemfa ne se kanetete de no uyi ukrom fido mantam ene nkurase a say ekoso ani ye obaabi ho a wudi 15 years kra na nwo ya yeso ye bonini because of the anti yetita tempon ye that eno na me fa quotation na nka me beka Jeremiah chapter 6 verse number 16 wose munko gina kwan so na monhwe na mumisa tete atempon no de kwampa no wo na momfa so na monya home ama mokra enema bi wo ho a ye nananom fa so eboa wo mo esese ye to aso ye mfre na tetesem ye mfa so a amwo mo na yatwe ho afiri ho etisi yenim se kane no mo gorobra ema se obi suro se oye emprawanyinsen emra wo ye akagiri wo ye betwa na su a onkoye nanso ana emra ye kwaso ye bone ye nka yenim nya hwe Yesu de oje ahiafo oje mobrofo Yesu ba ye no se omutie anasemu no wafo mo wanche o musa o etisi ye se nya hwe na Kristo nti a na obusa se nti entra bone mu na adom no so maye ana adom 106.3 FM so ne Kenkan Me dwumadie ne guso ayede ma wono na naboama e wo ha sanso na Reverend Bright e bo e wo ha enos of Mame Agnes ye bo anso e wo ha ye di nkomo eye nkomo ne adesua e na yesua kwa metua ya brayie e koba se ye hu se kwa metua ne ya brayie o ma fafuru no sanki metimi de achawo mo nanso nke ye betwe wo maso ene ye nsore mu ye hu se sabe wabo dwaman ya na waye bibia eni kwan senka wo ya yese ye bo wasen ensonso ye wom ensonso ye kakra wom na de meka ye Jeremiah 6 na Israel for sanse o manifa onyankopon akwan so ti ebi ya bosonsom aye kan ana onyankopon no won kasa nam Jeremiah so se monkai apama me urade me na mo pam ye enye se na me na mo pam no enya abosomsom na mom me na mo epam apam bia sa apam no ene se monkai hu mo nana Abraham no apama me na mo pam ye se mi nyankopon me chiwade bako ene abosom a wo nyankopon empe ne chiwade na bragro na ye ka ho asem no me to me no efa baabi no eye na de emma no enye mame pese no ene se na minua nana uja ka bibi se nana nyame njira me tia na de omu ni nyina ne se amenne efa baabi no nya adwen ne se emra na etaye kire no efa baabi no na eye hu beema ohun beema ba de enye mame no ene amamere na wode ka ho no eye moja ana ohwiego emse krobofo ni ayi no me pacho na o ka krobofo de krobofo minim kakra na mahwe bibi kakra da na de mi hu ni se duru ba bia de wom konsuo ho ene ade kodwale wom na yatwa emmoa moja ade agu wom na so se obeka no kra nana
Say me ankasa me de me mani ehu amete. Okay, enti o ye hwe ni say na say wo no. Woni mribi. I Christians edu ba bia. Na ade ba ko ya na me hu. Won say ye de obi si hene ya. Na. Ma reverend ye. Na ga so mama ni si. O kan second Corinthians reverend. Me de minim say ye dom suko e kwan e fa so ye ne se etwa moja na ye ntwa moja me de me amani o ti na se wo no moja no na ye wo hawo sa etu de ye free bragro no so ase ni nyina ya begina bragro no so enye bragro ti ne ye ba hawo enkwada ne ye mfum so kwa metua ene ya bra ye mfum so no ya mamre mu ye se ye twa wo masu ana se ebia ye ye o mu kiribra ina o mu de dwane ye na so obi yemfom so ne yemfa nche ne de a edi enti na obi ba asore dem yes wa yemfom so yes kone kwatena chi o ya bo wasen yo kakra metimi akande afa ho ne nyina se eye kwan a ye fa so eye no ana emma no emmoa nanka ye betimi apɛ kwan foforo bi e de afa so a anka beboa se sasem ya o kan Friday ne ye kan wa Chimota Forest eye Nanso Bible say yamboni nti ana Kristo obaye a obewiye edigi wiase nyina wa mamma atenenefo enti se obi ba Kristo mu a eye 2 Corinthians 5:17 Bible say obeye abode foforo niema dada ne nyina atwam na ampase niema nyina ebeye foforo enti se sa ampade a sabe enye dakope ane edi hu Nyankopon Sabi ohe baby a kiyetifie du ni ya nananom ni asofo mpanimfo baby a o masumbo Nyankopon wadura anka tresem no ehu hia besua Onyankopon asem no enumu anama ye nimdie enti no de mehu ni se obi ye bone ewo Onyankopon fie na ye kase ye pamono ono de wonsem fata onye sei na ye sandi ni begina nipa domanim na ye gu nanim ase no me force emwa ne mom no anka ye betumi apekwan bi so ana se eye community no ana oman na ye tim no ana ye nananom o mamamre ene ahemfo no ana ye hu se wonam so na ye force emwa eti anka de dika no ka wose ye bo nipa no kokko na kokkobo na chi no na ye hu se eye ade a tokoso a ye hu se nani ya tra nani nton ansa na bibi wo ho na eye kwan fufuro bi e betimi de no afaso na ye ne na kasa ama sabi emre bi a emu odin kakra betumi achechire no me feel say ebeboa sense obi be yamfomso obi se bi a wabo adwaman na ke ye de ayense na ho se de be ya obi nso nya bie ewo musa ba Bible say de ogina ho no onhwe yie na wanhwe ase ye woni ma bebre hihye ntomam a eso emie bi se ye wa ye ati asisi a ye kasai se mi jiri se Onyankopon de afidie bi abesia ani yeyi obia ni nisu ene ne ban e de kira ka bo se enye nyina ni ogina yie anka ye mu bebre nyina yie enti edu ba bi na se BBC ni e de nipa Reverend Nyamisha nana ma membra wo so emre akwa metua ne ya bre yi wo mutu kwan baby omo beko bia ni age wo mo feso enne ena no ne ye ka ho asem wo bi betimi abie ne pona ma wo se bra ne bedum enu ye asetremu sabri osuahunu a anase osuatra aba yenso na pesami nkuminya ne krono ne entete ya mane afiri ho ene menne saade no uhia wunua nipa ntimi nya na doye enipa adoye nti ye nua ba dokasa na oye adoye ma nyame na suafo ne bi ma otu punase enu nti nipa hia ne nua nipa osuro no esa na abonefo sam nti na kane no na suro ho na ye suro ye ho nti ne ye ni bone ye tete sa ende ya dobone no mu asuko sorti asenti na nipa efre bone se papa na wa fre papa se bone na metwi adwena besi babia sofo wieye no a Bible no nkyerechire mu a na fa abo enkani mu ho no emfa na se obi na obi akobo adwa oba akobo adwaman no na twro no ka ne pefe se oba na one na abo adwaman no won tua on adase oba ware no ye nhye no mane ware no na se won ware no de a ye oka bia ye bo no dwetebna bia se otua amama giriwa onye virgin wo akọ na akọ dia katima kapen agro
akma ne friend say ne maburu ye no akose no wan enko ware no ti sa mamre no ne wo ho eti say okose oba ne sa de a yese ware no ana say ye ntua kabin tu tiri so se ne be ya abayo no so ofanyi nse ana say na brabo ensei ena ubetu obifu yemra hoho ye no ubetu obifu say woda ho kokoko hwan ya eyemia me ye hoho mayera na me pe baabi ada ubetu obifu so omie ne pono man bible no kan nei meka se mo ani na hote sa abo wo me de mima enti metu fo se wo ye papa ye be ye nya papa ye o se ma ye mre papa ye ho se nkanye din ango nka se me mre ho ne ye din na so wakatu ya papa ti ye be koso aye ne mo wo ya ne wo mo ani ada ho nana bo amamede wase so ma memra so ye hwe emra kwa metua mu tu kwan no na enoma mu ye din eduru bebi na kwa metua wada ne sadwam sa akwada na be kuskusu obedidi emfa na ho ne maame ya breyi no waboboso no woton no ma wodi pa sa de be ya ne ba no be siye enano mo wasudie enam sa akwada na bedidi emfa na ho baabi wo kra no wonya di fi hwadu miensa pani aka wasibo abonten ko watena fi ache wonfefo ne nam ho no wo futu bi a wo de be ma enanom enanom yo mpacho meso me dase ye futu kakra me de be ma omo enanom ne ye maamefo yi se ene se uma oba die obeye oba no eno na oba no so daachi wo behu so etwa so aba adi enti se wawo bi abofra da fri se bi abofra no wo a wonti wani hwe no so ma wo awofo no endi na eso so se woni bi na wo evans wo de ntoma bo mu na wo pia wo ba no ma se be awrade ya boafo edi wanim na wo pushi wo ba no na do ba no kwa eso aba papa daachi wo betwa enti uniye na obeya ma wo ba no eso aba papa wo betwa na se wanye ne yie de a eso abone so wo betwa let's do no yes enti me didi se bia enne me de wuti hei so uma me ana papa mo empushi wa ehubra bi ne no ma bi a wo ye no opushi wa e de ade bone be bank e nka wutimi ntena ha enti aba bia wo betwa no a wo de be ma wo ba no ababi a ubegu no say ya go aba papa ubetwa ne yie na say aba bone a ubetwa ne bone so na say wun ya bode enkote mango sa owo me nyame shaw amen nana oja yenhwe emre wo mokoye na nko mu dwane na so ko wiase bi wa ya nim say ya sade say wo say ye na so ne ya fa kwati kwan ne adwane yesi fa ha hia me ekro no de ebe wiase na akofa sunsun so de abrane ye de hye baifo ne ye de hye hwanhwan sa no ma no ye no ma ye nim se wo say ye we know that it is our responsibility ne adwane no ehun sunsun so ene sen komi de edikan ehun sunsun so be ba wo se adasa wo ho be kyerɛw first second uye dwuma bia enye ye mfama wo third uni favor ewoni pay what you say unya favor your friend favor de be bow said them because what committed the spirit one for sunsun na sama ya sama be de na sunsun no so e be born to spirit wa could be the make what you say share you obi wo ye na dura nka no ye na bibia enya no enye bibia wo sunsun na wo fi ono bomb ho ban said them make what you say sunsun bomb because omo ye sunsun na pede ma no what you say ene ni nkyira say ebu a say uye sunsun na pede ma wa that means when spirit no covenant be say at the end of the day obe how there be enti no se wo bi adwane firi ne kurom wa be hyenkran akohye takora de kumase obi wa abrochire esan se na se sad ene bai ada say wo bibi ti say sebere ye nipa ye nya fi ye mame yem weti ye fruma e connect said am ka what man say e bia na o mame bi akodi bone na so papa bi akodi bone so what man say unim ho hwe obebisam say unim me nim ho hwe e ba ne say ina ma ne ko ba ne sa the moment say woni nipa nya blood covenant no uye dan mu wapam enti benya ebi na ye kwadwuma be yes ebi be count so kwadwuma be den kaye komu a on do ni mu hwe so what man say because of apamdia and now say brego na ne mame ne papa ina e ba on so no wo bi bre ubekom na enye ono a ne nananom boni bi say o bible mu reverend no
Ɔse yɛ nanom ayɛ bɔne na wɔni hɔ bio na ɛso ɛho asotwe no yɛ na som ɛwɔ Lamentation chapter 5 verse 7 ɛhɔ na yɛmatiefoɔ mmrɛman wobrɛ a wobrɛ wabisa aseɛ wonim bɔne kora wo nana yɛ enti hwɛ da bia meka saa asɛm wo sɛ woyɛ biribi a mɛnwene ɛnnɛ dwene wo daakye ne wo nananom ɛsan sɛ deɛ woyɛ ne ho sunsuansoɔ ɛbɛkɔm so papa wo bɔne om ɛtiefoɔ mmrɛm 0302 216561 and 0302 216562 ɛdeɛ no wasua obregu ɛnɛ yɛde ne nyina ɛkɔ na wieyɛ da sɛ ne sɛ deɛ tue bia no nwoma foforɔ bɛba yɛbɛpa wo ntema ansa na yɛde biribi akɔ so hello mpatwɔ hɔ ni Pacho Jonathan ebi ni se bragoe a mo ka ho asem anka me no na oba ni ndu ni mpanyi fe so obeso so de no meka mema ase sei no yaja ni nyina go na ese nyame so yantimi sum ni yi se ebe yi a yempanyifo no se nyame sum na yen fa yen tete enkwala ni yi se de ebe ya o meye mamu papa yo yeda se yen fa ofrefrofro hello blago hey father net saying Nyankopɔn adom enada woro yo blago mubare ni to me to ameka ne se osutie me sua ade bi ewo program ya mitiwe ya ye me sua sutie se nanka wo yo sutie etie wo eja no mo ne won na no ma akasa ha we anya won to aso na ka wo ba aka no ka ne yo father yedase yen fa foforo ne enko anim hello mbacho wani Madam Fubia, ono Tony TV ne no man ko ya advert o ba bia. O ha no bia frese. Me pa cho mi peku ko aduru mi bi. Na ma de o munyanya de o manya. Yeah, hello. Oh, there we went to be so I move out from running ko yanim. Hello. Hello, yes. Mbacho wani. Good evening. Good evening. Why ni? I'm a Pacho Grace. I say so my 2 years na ko ba be Nyankopɔn 15 years e ka ni me Pacho. Enye do ka name Ezekiel. Ezekiel, yo. No mo do we no Nyankopɔn nyane no 1 5 15 years. Anka ni se. Yo yedase pa yedase. Wo nya tiefo se ye. Ona oka quotation no there be any quotation no oka edin no na Ezekiel instead of doctor yeah hello mbacho eboa jadi brother amupo aboa yem enne sede ni chance ta otana na nanko fa ubi o tie sanko fa yo yedase yen for frefo ndi otwa to kwa na afi yen koyenim last one hello mbacho wani Pacho Jake no. Okay. Teshi ya cha teshi. Into. Na ubisa usof mami say out of pin ni ba etimi say. Ika die ndie eye paibo ni Nyankopɔn mu blom keke. Se nipa no wo ye den o Sunday school but omanya kos sa senior high ni pe e hona bebre kokɔ say. No mo age bi a sa age no 5 years 6 years, 10 years. So I want to make control. No, 15 years. JHS. But a honor Muslim say, we are feeling now. Yeah, that's Jake. Nese, abofra will be one of seven pimumpo 8 million. My foot talk a crab, my Ghana for and say, Yabako and Nanum, semi your banty. Onipa bia wa abofra wo ba no. A wo ba no. Fanya me som tete. Debi wo akora ne krampo kora fato ho ma wo pokwa ye ma akwala no na nyame ma akwala na duaba papa akora nyame de ma ne furu osoro no enyi na se nyi a mo betwa so aba so for mama nyame sha pa prophetess Agnes yeboa eno no ne mama mra so so prekwen ya branda say I am paboda kese Ema Kingdom of Heaven Generation Ministries in Benyina. Ene empo omo ye Benyina. Ewo Golden Door Tantra Hill. Eho ani ye nyina ye hiem. Inti no the best Ghana for no muti nyina se omompe eni na omu nyina mehwe. Die Onyankopɔn anam na ko ane na ba waso so. Ye no ho. Na ye gidi se Onyankopɔn nyina ye ni da no so. Ono na osoro ni asase nyina ye ne yofo
to ka Genesis chapter 1 na Bible so no no bo soro ene asase ona tumi ni nyina ye ne dia enti bragro enye bragro ni nyina mu ye tie nyina ya ye kasa nyina ono ma ye home na omo kan nyina so ansa no mbe ye bibia no onya timu na ono ana obeye nti obi pese ode ne wura hye urade mu obeso hu number ben no one friend 0244 86 9805 0244 86 9805 me pa chaw we reverend bright ye boa we no one friend se opekuku adu na na wa ma ye ko na yo masem taw am pese atiefo simane ne se yaka se amamera ma ne mo yentoto na se ne nsua de ne enko yenim fa number ne me number me de betu bia 0243 51 00 62 0243 51 00 62 Sankofa Herbal Research and Spiritual Center. It's one over to me a friend you go adu. Nana oja. Yeah go. Katra obi bia na se. Ewiase Nyankopon bani pada senso medi hia. En obi bia no so ofani na yemba yen so dikiteska. Ade bae sika asase su nyina de nyina be peye. Hweweti na hwe onim cha brabo a wobo. Sa brabo na wobo na enkoyi a tuani fa hwe fie dan wo hye se efie no no me ben oha ben na eda fie ho mo. Se de me kan wat ma se oha ben no me ben na wo fie ho. No efie ho mo ne ye bobra ko yenim ane ye bobra ko yenim. Efie ho yare ben na wo ho mo. Yare kwata anasa wo hodi abomodi ase obetu anamo antina se enti obi pesu ohun wotu anamo he no mehwe wo wezu mi san kan sa ka me sapema sapema ehona ena number no so fatuja okay 0244 92 94 33 0244 92 94 33 ni fredi ni nkawo ni din na na uja men friend mi sase ho ni so peso nya media hunim hone baby wo so do wani kire siraku si anansi mu nomfue enkran he ya no mo wo kaneshi zongo junction ya no afre 0244 022778 0244 022778 ebra na so anwumre no si abrem kase boye de bro me din de obi